Bosome a friend say ahini mini de toso de duasa. Yaw ene yada. Ene yawo anopai. Ye no nsia no fidue mu ha de abo. Sompa na nakwadwoje si no nsia abremu kase ebobre na aso. Anopai ensamo ebokotodwem edi aso tie na edi ani nyina ahwe ena esemofo asemu a. Yade to awo se no nsia abremu kase ebo na nakwadwoje si company limited. Adanse ho ne ma papa wode aso yasena no pai. Na enomo no 21st clinic say enyisia enyanka ene mma kunafo a afibia wo mo hwe wo mo no afi de enso adurusu nyame de cha memene de edi enim ya woto nsafrew se uyo oba kunani nko de na afi wonso a uye janka na eyisi a unya eni ntremfinhia no dunwotwe anopai wudem kohwe ho ente memene da hia won kura bata bia na yenwie nsamfa aduane nka ho abra wontua kapre anopai wokuteyemu ewo kase no mo just bread and pastries. One more saka on hubio, they say they just hot cookie. Doctor Tricidisia, and pay a binomo fana to 4 bo. Now, one more 2 dear some fast or pay for. Ukutayemu, she any decasino every war. And Sunny ABC no Kahuna say, and Pen Homeopathy Clinic. Dr. Dubuatin, physiotherapy, massaging, and I am a sapapano. Was hardy, Ekutayemu. Tontina 74 wabistu imi no na yade kase ne brewo na anopai efiri sompa 106.5 FM enkran fidue mu ha wono ma wa santima mu no wo mo fa firi sompa 93.1 babia ya sompa nkomo ho no ehwa apa ehwa dabraka ayiko 100.9 so de ma santima kro na sabra kro na takwa ene ne nsu ayemu nyina so fa firi sompa 101.1 103.3 ya sompa takrade afi wo obono a ene na 98.9 sompa sunwane no ena 101.3 wono ma wo mani masase paso do ma henkuro atabo kukuro mu wono nso efa ede afri sompa do ma ebia na wo no wo France ne na afa ana burochimamu e adamfo pa radio emfimfiri mantem wo ma wo mankasim efa free kingdom 106.1 FM ebuna pu ye de a 90.7 sompa nkransa no na fe 106.1 FM eno ye sompa tachimai www.sompaonline.com ensemi nyina yewra prince ataboaten wabone bedim e de akwakoto akwa ubenya bia kenkan Facebook no so ye sompa 106.5 FM akra eho ne yehia wadwe nkyere ene won kanto so TikTok nso de nkro na abebo na mom YouTube a sompa FM live anopai ensama ye de ba no de abati bi ne se abedadwa se nipa beya se apepepe bebre national service wo moji allowance ne boroso a auditor general de honsem oboa sana yewra speaker babin enso akasa se Ghana fo ena ne manko adwuma ena ne bibi se intimentumi amagidi a wo mo wo mrase badwafie mu no to ape Chamber of Oil Marketing Companies ena dia be wo mo se Ghana fo nyina hwe ndim se petro no efri nyame ya adoma memene da ede kro no eso beti afa DVL officer wo mo bie wodoma wo makeka wo ho se wo mo bo adwuma enti enya DV enko ena wo mo yo lances aka nyina nso ye ho adwuma doma ho no a doma West DCE wo sekata asese proye kankan ne dwirimu de won so so kra maslog no eba se eba beboa amatemamufo won mo asetene mo ahenhan wo mo na baabi fo nso wontira yie ho de wo matua na ye hemfa ye de honsam oba wa manone nsemu no ye be ko Brazil wo mu kuro ba ko refer no say Rio ni ayate ne say enipa ya wo matoa ya anom wonse do e wo police adwuma bi omkodi ye eye oha ene aduasam yenu ye de mu nkyire mu bebre wo ene afoforo ne yabo ano say na nakwadwoje si no nsi abre mu kase bo e different so mpafi eto awo wakenkamfo no triple A man ajapi APAM DADAA anopa emene obrempon nana kwaku ampoma afi yenshansem no ase emfa emawo abadadwa auditor general eden report ba kwaba na ba ko bi Johnson nso ba bia na wo ho ne se wo mo a na agentete awie na wo mo so mo man no ye ka na national service personnel no wo mo agigi wo mo ehu details ni nyina kama anu wo mo ye adwuma na wo tere se
ententu akakra ya wɔn de ma wɔn se nwanam na wɔn nso dia wɔsɛ wɔn sire mu sanse wɔn yɛ adwuma no anya hwi wɔn beto nsuo wɔn beto nneɛma kakra de ayi wɔn ho allowance kakra de ma wɔn no empani akyerɛ sɛ every bɛyɛ sɛ 2018 de ba bɛsi 2024 nea wɔn ahu ne sɛ nipa bɛyɛ sɛ 120,777 ɛna wɔn gye akatua bosome deɛ no na nka yɛ bosome dumienu ɛna yɛ sɛ de ma wɔn afe nanso wɔn gye boro so ekodu bosome dumiensa na wɔkyerɛ sɛ saa nneɛma yi a wɔn yɛ nyinaa no etia mmara paa na wɔn hwehwɛ mu a kyerɛkyerɛ mu a na yɛ sɛ sika yɛ a efiri mu baayɛ no a akɔdi bɔtɔ a ɛnsɛ sɛ nkekɔdi mu no ɛyɛ 1.01 billion Ghana cedis ɛkɔba yi enipa bebree ɛkasa ho public accounts committee animu ɛna nsɛm nyinaa dodoɔ no ekopie yi a wɔn kyerɛ sɛ saa deɛ wei a ɛkɔ so no ɛno ka ho bi ɛna ɔman ne sikasɛm no ɛtɔ apesa Sompa FM ɛne yɛnwura ɔman mmra sɛ badwafie na tenene ɔda wɔn no yɛwura aban soma na baben na wakasa ɛde akyerɛ sɛ if parliament no a na yɛ hang parliament na sɛ konkɔn hɔ no Ghana fo nya adagye pa ensem binum emene ne nyina ne se na ebi wo hokura da es okọ na agya wono kwadwendwena man ho no se nya committee bi so no woda na wo ye adwuma foforo ana ne constituency no wonam ana biribia wo antimi ama eno saa no e ma Ghana fo gidie no wo mo wo mrahye bedwanum no dodo na de no ensemu na ninth parliament de wo ka e de akyere won se eno ntina edu baabi an wo mo kɔ research de be na wo benya kwan akɔ constituency akɔkɔ yi adwuma e wo hɔ na mpo wo mo kɔ research wo mo de da committee so wo mo ntimi an research o ni nyina na wo mo sa ba adwuma na ensɛm a yewura kan ye no wo de yenti bimra. I understood the people of Ghana to have overly tolerated us in the 8th parliament for good reason. The 8th parliament was a delicate parliament, a hung parliament. As a country, we had an experience before. I've drawn your attention to this when we had the Third Republic. It was also a hung parliament. And so Ghanaians learned a lesson from that and tolerated us. The elections have given us another extreme swing, a populous majority. But what? And no, you speaker, Aban Soma na Babin. No, we was say. Sa ninth parliament we no a better Ghana agenda no ani abere ye adwuma resetting reset no sa na ne ma adwuma na bibi sentiment mi ama no set bi amra ebidiu. I did indicate from the very beginning of this meeting that I have the records of attendance for the first meeting and the second meeting. I decided for good reason not to publish them but to give you the last opportunity. It looks like that is a catastrophic mistake I made. I should have brought it out and referred members to the Privileges Committee. I thought that was not a good way to start this third meeting. It's like that's encouraged members not to be present. I'm saying this for the last time. Enti sankaye na eye school mu a nkaye warning last warning na so honorable members no we no nkomo a wonu mu di. Chamber of Oil Marketing Companies I wa Ghana ha sei na wonom ne sompa kase abɔ nkɔmɔ ɛmo amo kyerɛ sɛ nyame yɛ adom a Ghana fo nyinaa hwɛ ni mu sɛ efiri November 1 ɛde kɔ no ɛno yɛ first pricing window no a ebie ɛwɔ November bosume no mu no ɛnɛma betimi aba fom paa ɛne so nneɛma bɛnsa wɔn mo kyerɛ sɛ nyame yɛ adom a petro no yɛ hwɛ ni mu sɛ ɛso betimi ate bɛ sɛ ha mo nkyɛmu no enum akyi podio no baako ɛno yɛ 5.21% per liter. Na no e dia ba bedru be yes anya hwe no ubetimi atɔ 1 liter ne be yes 12 cedis 92 pesos afei wohwɛ kane no anase se sempo ba bi agina no a ɛyɛ 13 cedis 93 pesos ɛno ɛna yɛtɔ no afei wo kyerɛ sɛ diesel no nso ebetimi aba fom be so ha mu nkyemu no ensia akiripo hwe ɛne miensa 6.03% ɛde kokosi be yes 8.13% ɛno nso wo kyerɛ sɛ wo betimi ate so ɛde free 14 cedis 56 pesos ɛde aba bedru 13 cedis 10 pesos afei LPG mframagya no ɛno nso wo mo hwɛ sɛ ɛno de ebetimi ate so be so ha mu nkyemu no ensia akiripo ensia ne ensia na yɛ 6.66%. Yeah, no. Kilo biya no. Esu betimi ate aba bedru be 13 cedis 60 pesos. We nyina no wo kire say
eniema won ehwe sanse okopie mu ewo amanfo adwama so na sa mama adwama so kese no a eniema so tia na eteba fom na afei Ghana cedi nso no kakra won dollar no wo mu si agan a ekoyie pa eno nti yenhwe animu se we de agenkwa foforo bi aba wo ba baji yen e de free petrol ntumu emu na no bra yewura ni kwemu won mo kodo ma henkro na DVL office a wo ma bie no won kokko bie ano kopa ho ntema no engineer Isaac Nyakojan wono ene se oye managing director ya woda no wo mpotem ho na wode ato adehye ni nyina ne mu sesese no se wo hwe mpotem ho DV ne doso ne se ho nti ukodo ma DVL officer wo mo lansese de ya wo mo ye won kran no wo mo ye ni nyina bi wo ho ne se ho nti no wo mo mra na sa akwanyen wo mfa so na dodo na ekuta DV wo mo ntime lansese ne ye na wo kan no o se ababe bo apa ma sentiaka hodo anka no wo mutua na afi woto ntiti twene ansana wadanse se won mo kan no ene ne nyina to betwa DVL na enya ba bedru domain kurase e de beso obibia hia se obibetwa kwan akọ baabi fufuro DVL wo se okwakoye ne bibi ewo ne paper na se ne license ana ne car registration bia etimi bibia obi nim se DVL for bia se fa ne motor license ayeditwi excavator license ayeditwi car articulator ni nyina yebi ye register car ye register pragia abobo ya ni motor bike na jobi anfa na dwumambra ne be adwuma ne betim na yaka hase nenko ba se abakakra yeyi efri doma asan de akosunyane ne mbeka na ye nyina ye ninka ho se ne be ya transport cost eni mu akoniaba ebefri ho ti obia wo ha obia so obetimi aba bebusem ebenya botre achetre bibia kama eno engineer Isaac Nyakojan wona ye managing director ya woda doma DVL adwuma kona no na doma ho na toye mansinimu ene yeginayi bra na mpanifo eye nhyehyeye no na Ghana Anti-Corruption Coalition womo nso aka hono bie na womo ye adwumadie kase bia womo de boa ama kataseche proye kankan ne dwumudi omanfo na te ase na fe atwe ho de afiri ho sanse wona kyerese bo man pa na enumu ena doma West mansinu krachi onimnyamfo Steven Azoba wokogina simpio ni apaso eno no so de kakra to dwa no kyerese ya ye kakata se pre kankan ne dwumudi amanfo nim se wo mo ya amanyosem no eye wo mo nko ana nso wo kyerese mu kyerese nya no kre enye wo mo nko a wo ewo mu se binuma ye nkatebone abefra mu de nanso wo kyere mu se na basemi enkomma meto so awudi corruption na nipa pasem eba ye trim and ye politician in himself politicians and we corrupt but yeah that man for are more corrupt than the politicians if one of politicians they can say politicians are corrupt if one of politicians are more corrupt even ya kan kasa na say kasa no ba ye bunu mpoje say naturally we are corrupt akora ohunu za ohunu no penifo didi eti kron kwagina ene obeko wonku abansa account konsio na bua hina etrese mba hwande no ompa ne nsakwa yiwo emfa ne sanjikiri enti no se opesa be ya yebui ase etia typical corruption be tiebesre eye pa se NCC mo be take up na kyerese we nyina no kam yakwa ese na no mampani kufu kan se corruption emanated from the time of Adam na kyerese every ade ba hyase ena corruption hyase de ba ye na Honorable Azoba amfane nsem no anso wa kyerese yeyi corruption mokwa no na ye tuato panom imam bo wa ha sofo wa ha twemfo mba no imamenom atichafo eseto ye mpetu tua ma mo hwe za interview no omo kai se previous administration ko mo de ya amanyosem mintua because the MPP ni mintua because the NDC ni sa we petu yesu na we ya petu yesu ma bresu ide e Ghana ene ye chichire Doma West ena ye chichire ndi se we NDC we MPP we gumu we hwanyu ne ya mra no esie no sa na de be ya dwum 7 pedu esa ye nyi yadoa yeyina no yenipa baako yeyina ye pe nkanko yeyina ye pe se Doma West e develop abusia eni IT ye eye Doma na toye mansino krachipani a wada no odumnyamfo Steven Azoba na wowie ye no ena pani kwankyerefo a wada omamba pasade adwumadi ano ewo mantam no mu me kire bono mantam no eye maame Cynthia anima buadu wono so de kakra to so wo kire Ghana fo nyina se kata se pre kan kan dwum die enye enti ho fo ho
from the whole. You find man say appreciation is there. You to me can say I appreciate you, Obi. We need to show appreciation, but doesn't mean we should give bribe. What be away? Me fe me ana me fi me mu, and I'm say me dem ma. If it is ye champion ya there, but the change force. Such in man farm ma wa. No grab edwuma mu a. Asa why ye boni bi. Full day in a that way at the cobrani table so. Why ye no so ni edwuma bi aye. No nenenam. When you give out 5, 10 cities, 20 cities within the shortest possible time, now on saka what they are and into course how should we live like this? Now ukonya sika kesi baby sika kesi da and when our corruption be Mami Cynthia Enima Boadu regional director National Commission for Civic Education bono mention no eno ne NCC no na enema yankwe sabra krona na okankwe north ho nso no Mama Teresa Lady Awuni wone maslogofo na wo mo abo apiem ama adwadifo a wo mpotem ho no maslogo so emfifire no wo mo nsa eka bi na esomfa so wo mo nso anya bi wo mo dwadiem na hona wo ba be chese we no nyese bi amaslogo nko sabra na wo mo ye health screening e de ma adwadifo no se de be na wo mbenya apomudempa e de akọ wo mo nyuma so da ne da te se de 21st e da china wo kwa akoye wo kaneshi na fe memene danso wasan so ahwe afoforo titru ne enyanka ene emu akunafo eyemma no na honorable e kire emfaso e woso ne die ntia sabi oji e woso otua na afoforo nso etimi enya bie yankonko tie ne nsemo a wode to omanfo anim anape ye mi DJ say me mo abesia na ha ya ba no enye health screening nso na ye be ye ne ha na pe baby aye tina ye enche ha nyina abesisa mama ya be sisa ye wejuma nyina enche ye di ose be ye oyo o se ni fa mebo no mesamo ma wo dom no mesamo Matisa Musko screening the Maya Yapacho and then you check diabetes, you check hypertension, HIV, malaria, and a typhoid. Mesremo, besides the no carobine. And no, I can't north, Mrasabeni, Honorable Teresa Lady Awuni. Neviana was answered to one when him say. Sir Maslogo, Bosiana Ebano, a barber so for frasne. Ama wo munyuma motimi apagya na apagya sa na mfa so ba so a ye atua se de be na wo foforo nso wo benya bie eno nso wo de sei ene to ho sa bre no wo ne na oponchicheku ene nam me be ha nyina ne mo ka no loans ni de se bi di bia ba ha de da ana meboa sa ye nim NDC e wo ye nim MPP NDC ahun chere nim particles ti de bia me ka ye ya ma no sem ye ye wi a ye fa ntu nchan ni echichiru ku habitation na ye pesika because ene choga so bi nya wo party benti wo cha de wo ma no a ene wo ho china so ana meboa me di do no ba market ha no me si ye ma obi a bi ya no meche ye no mo che ma wo party for ba meboa mo ka ene si ye di maso ke ba eno yo kan kwe north Mrasabedwani Honorable Teresa Lady Awuni wono enka ene ati ne no ponchicheku ene ma yensa eka nsemi abusua anopai kase no de wafa ho ka ene na KJC Company Limited ekoba jese sempremo adanse ho ne mapapa ene wode aso yasene de wato adanse ho ne madi no krama santiosi fu abona baso e de track kase amano enti se wo achirichiri abenche mu no baabi abato adanse hu niema a efo na boboa no anopai me kanfo no ma 02043554040 ahoma na wo so na wakansama kese hu nta wa adanse mu ahunhunu yenti sese nkrofo fi atenatuo ene da so a etewo so nyame de che da chena sompa obi bas na eba so na 21st clinic health screening no woron beyo wo mo yo ne sa nyarewo ahunta no ombe yi ni nyina pie awie nso kura sa ma ho akwankyere na enu firi ho pe memene da baabi anankura bata bia wo no sade afi bia wo munya adaje ehwe wo no mo a won kunu no mafirim na ya cha japade na sabio wo mo ntiapo na nso ye hwe wo no ye hwe sa afo no e ma wo munya apomudempa
enti free consultation lab a wombeyo diagnostic ni nyina ye free ya wiasa ama highly efficacious medication no eno nso ye free massage na edia ya massage o eno nso untua kapre na ya wiasa ama waduane eguso enti an wa hye nso duru hontem no nso anopa na ye free ase ya cha no miru ne ye de asi mese we nya Ghana manta me adokota 4 time 0540 311 bu tu sa homa no unya butu no pe baabi a nkura bata wo bi a wo be no wono be kyerɛw na akonso a ye be hwe fine ukɔwie na se dise immune system no boost to a ubon se nura a won be yi ama no wo hwe mu a na T74 ka ho esan se FD age atom eye papa se ye nyina ye nonnom ye mfa ne sebrato na mom unya ni mfinhia no edumienu a wonka ho wo ma akoda no fo ana wafo afura ye nkamfo ma won aka nyina no monfrɛ 050 16 28 93 na mone T74 enkasa tete wodudu no ene ya ne abefo kwan so sesei ade achi anopa kane no nanka de tutu efrim eno nso onomu wi a enni ahena atwon ho na obi breakfast no de nkwangu ho na me breakfast no ye de tutu efrim just hot kenke ene papa no anopa me kan formal eno nkwa na atimi de 3 Ghana cedis ko gina ho se wo todok no enti ebia na wo nkran ana se wo emfifiri mantemu afa ehemfa na atie mifiri wo dadokono no na yendiri famfa mrew we ya mekan no wobetimi akoton adi wo mfa so pefo se wo de toto de wo moto no sidi nson ni sidi du no a uhun sonson ye bi edemo enti commercial bank na chipe ewo dome ba bi a George Bakery wo no eho na abenya yen ene yen kasa 025 6068 832 na enema nyina nko kama anopai Dr. Dubu Atense yade bi wo ho eye prostate ho yawo ana se awo na aba osajo nso aba akokọ a ene efo ani kire ne nchen enkran ya share signboard afi kumase kronoma bo hia physiotherapy massaging homeopathy ayaresa wodi free UK no eye adwuma ho entifo ani kire ho na won mo hwew na honto wokan ho no pai ene de kase ne ba ye da ye ho tiawa ye ba ye do be kwam no ne Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma bohia na akra hanso so de wo mo gina mu ankasa e wo spinters bebre friend share signboard no hudru na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo da mu fo ewra me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden enen so biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada anofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atudie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu pre 0244417669 kayo set time no time
herbal mixture afi malaria fever bi adane ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwadie nkratoa yi atum tontonte yenum nsane efa adwen ne efa adwen mpa say na nanu nim say bre bi beba ama tonti na 74 opa ye ne simple T74 abeye aduro tonti na 74 ana T74 asa twe ya dwene asina nanom dodo so say de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu nipadua no emo immune support enti obi onum bie no abre bia ne ho den tonti na 74 yi nso ya ye no se nsuo krokro wa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 samennom tonti na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ne apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to no bia ubenya tonti na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wa fa afuro ana obi a ɔma nufoɔ ana se obi a onya mfie dumienu eto phone 05016289931 and 0246073498 FDA agi adwadie nkratoa yi atom TV Emma Aketiapa. Nokure Emma Aketiapa afi ye transem no so na ye de akopie mu ewo amanone. Wa amanone nsem no ye kwa akogina mu ewo Brazil. Na eho wa mu kro ba ko a ye friend say Rio de Janeiro eho na ye gina yin. Na wo kire say polisifo ekoye adutuo bi wo ho na wa mu ekwa akohwe wo no mu a eye abonefosem ewo ho na wo mu ni polisifo no edi kohia mu ewo ho. Na wo mu kohia mu wo ho no etutuo ne koso ama anim ho no woman the betu just say edipa be said your song and ahwe ne nkwa na eno na enrade ya ansana ye bekọ ya nimo no ye ti ye ne se enipa say wono ato ya anom wansi edo no eye oha eni aduasam yenu 132 na eno na sompa kase ebopini mampani a wono ena wo Brazil ho ya ye friend say Luis Inacio Lula da Silva e ma ne kire say oh wono de no wanti yo na wonu amona mane yakura se wo mokwa kodi djuma bi etesa bio wo mokodi djuma no kura wie ye no so a wonu kura mpo ansan so amona mane anche ne se asem no ne yakwa kosie nie na no ene wote ye no amane wura ho papa amwo kire se sa de we yakoso no de ensese bi kura esi ebiewu na enum ena okopie mu nso ewo Rio de Janeiro ho wo mo amrado ya oda wanu wo ho no a wono so kire se saade we pa akoso no wono pa de eye governor Claudio Castro wono so kire se saade we na akoso no na won susu sa no wono de nia ombabo na mane akura mpo se nipa ahwere om nkwa no eye aduonum enwotwe 58 na efiri ho no wonte amane bobi abiu nanso wogidi pa se ebetimi akodanim abrosa no nti nia yeyate wa ha ye wo ha ene aduasam yenu no ebia na ene ono so na de no ebewo sa pepepe kase no asi de na kwajoje se company limited ko baje se sempremo wodom so yasene na anopai 21st clinic afiafi bia hwa wo mo hwe ema kunafo enyanka woni mfinhye du nwotwe edeka ho afi de enso memene da na eba so ana 20 na 74 T74 titi wodudo a wo mo aye na abefo kwan so ede abadwa so Endpoint homeopathy clinic ana afi just hot kenke wo mo so yasena no pay no de ye de bre wo a na edi mu akotene no ebi ne se enipa be se 120,777 wo mu nyina eye wo national service e wo mayi mu no wo mo agi akatua abro se na yesa so wo mo gie so sada na DVLA adwuma ko no engineer woda no wodoma esese de bibia anka wono ye wo DVLA wankran no wono mo nso yobi Ghana fo hwe nim se nyame ade be firi mende ko no patru ena afem framaja gas no eso beti kakra ko magafo na ka ne sei ne afoforo bi ka ho ena ede to awo se sompa no nse abremu kase ebo na kwajoje si company limited eso yasene anopa no eno na fa baabi o mahene ye wadu buache wo ma mansa nyina ache sompa 93.1 asantemamu sabre kro na enemayiko 100.9 adamfopa radio France abrochimamu Paris wo fa bi ena Kingdom 106.1 mankasi mo no so fai
One man what Techima nyina so fa bia na 106.1 FM Sompa Techima 90.7 Papa to so ne domon so fa ho Sompa Nkransa 101.1 Takwa Sompa na wa hene champion DJ Kemmo na 103.3 Takura de Sompa wo ma wo dom ahenkro nyina no fa bia na 101.3 FM Sompa doma 98.9 Sompa sunwana buna ahenkro wono so fa bi anope www.sompaonline.com ensem ni nyina yewra prince ataboaten wachimo de akwakoto Facebook no so Sompa 106.5 FM Accra na TikTok nso esa triple man ejapi apam dada ni medi anope mene obrempon na kwaku ampoma ye dane ye ho ye ba Ghana today ye de beto aso